Adunjina sutum for a bomb pie a show anymore. The campo be say a rade 1 year and 1 cancer. What Maraqua and uncle for a shia bomb pie that was someone here and so Radiaqua in a mo Radi 1 casana will see our adrene any acomemu. If you acomemu a show anymore, Safo Rade. Brown crop for Eddie Aye in our seer Emma way. Bora the Empire said Rade will be on crop for Adrinimu. I was some cronking home. Rade, it may I pay over mim. A bra if you see Eben a year. Yes, Udimo and a bomb pie. Amen. And a radiasi. And a shemu or a radidimo. Ebese ene eye enkyerɛkyerɛ hakra a ɛbɛboa yɛn na ene ebese yɛ kasa hakra fa me Bible ho. Hallelujah. My Bible ɛno ne ade a bɛsɛ isua me Bible na metwerɛ kronkron. Hallelujah. Yɛ kasa fa deɛ bɛn ho anaasɛ deɛ bɛn metwerɛ kronkron anaasɛ metwerɛ kronkron. Na my Bible, me tell kron my Bible, any idea, just asem any home. Bible any engome bia, I pet, asem bia any home. I am ma. In yansa beka home, in yansa be free mwangansa. Na ene me bre no an ewo Onyankopon asemu. Bible no e Onyankopon asem. Bible na nkansa na e Onyankopon asemwa. Nyame na ma nkrofo bi ne nko a etwereye. Nyame na nkasa ena oma ne nko a ono a ne nko a omosom no awia ani anadwo ena omo etwereye. Na ebinom edoso bebre emmaraka ho ode mmara ama nipa mmara nsem mum. Ye won kyerɛkyerɛ nso wom. Ena ye wo adisem anasa evanse bi nkomhye nsem ewo mu ankasa. And I feel you were anwensem a be no anso mebre you were a baby sem mebre no anso ewom just say e kan e ma mebre e mu do no anso e ya abakwasem just say abakọ mpanimfo bi e na enya saa emra no na omo de nyamesem no e ya adwuma omo nte ase mu nyina wu kọ na nyame enam nkrofo be so atwetwe enema bi esisi wo mo abrabo mu esisi wo mo kwan e wo mo nyamedwuma mu ani atamfo a just authority a wo mo na be Bible no nso e kyerɛ yɛ nema bi a ɛba kyerɛ yɛ nema bi a just ɛba nkansa na ɛma yɛ ne ti nyame ansɛm bebree sansa nyame ansɛm no ɛnyɛ atenatene na ɛnya firi mu ana ba kyerɛ sɛ afutuo bi a ɛnya firi mu ankasa nkɔ ne mom ɛma nipa ne gye sansa ɛkyerɛ nema bi a ɛba kyerɛ nema bi a ɛba no ɛne kura Bible na nkansa mu nema bi a just ɛdifo no de kan atwene ho asɛm ato just abamu ana asisie ana ma yetimete Bible na nkansa edie anya sa de a ankarwade ba ana onipa ba no ba enkombeto so bia e wogidie mu because ehunu ho mfaso ba de ekura nyamesem mu ana de ekura twere kronkron na nkansa mu no ane ne adisam no just adifo ansam nkomhye ana o mo hye na nema na o mo twere ho nsam de to wona nkansa no a kyerɛ ni nyina ɛbamu ni nyina esisi na nkasa no ana ɛma Bible no nya ahoɔden enyame asɛm a na Bible no mu nso no enya afutuo bebree no ankasa nso firi mu enya adesua bebree no afiri mu ankasa na ɛma bebree no na Bible no ɛyɛ ma yɛn na bebree no na Bible no ɛyɛ ma Bible no ɛyɛ complete ayɛ ma enyansa bi a obi di bi ka ho ana enyansa obi ɛyi bi firi mu enya onipa so nkyerɛ ase ankasa I was here to Bible na see, but Yami obi antrasie, or no one a can answer, on one a channel the answer. Whom na bad if one or so on a moment a can never be a airbano. Some crown was a buy and so make me the chair Bible and Gasa. I see. Yamina many patria, Yamina and many parts where the bay at Chassia. Now Yamifa a common brew swan and my Bible a buyer. And yet the other Bible almost a minute so. But Nyadiana or Azar Menos Wangas up. My baby say, Bible more.
ana ayeche mu bes ahodo be enan dedi ka na ye man se bia Mose mmara asa ogen kai free Genesis to Deuteronomy eno nso Mose mmara ene ye Mose nyame ema no ehu ni ma bia ajanom ye ne kwa nyame fa so bo wi ase nyame bo wi ase na obi ani ho kwa fa so bo ye mi poyi ni ne ma ehunu nyina ne nsu a wo nyina no enim kwa ya fa so ba ya nkansa Mose nye oni Nyankopon Mose nyame bo ade ne oni wankansa bo nyame da ni nyina di kire na kwa Moses kwa fa so ebo ade na wodo wo de bo ade nkansa ene ne ma bi nyame aye aje se wo ho nyina no Nyankopon enam adiye so ema nipa ehunu ye se kwan se no fa so ebo wi ase na bia ewi ase so ma ehunu o ma ankofo adifo no so hu se enwa bra ba akopem na wo bra che se ebanse bia ebesi nkansa emu niyama nyame aye nyina a eboa ye wo ya asetena mu eboa ye wo ya nkansa ye bra mu nyina no ewa wiye ye bibia ye hunu bia de ewa wiye nkansa ti Moses so nyame nam so ehye Nyankopon nam na ko Moses so ehye nkom ebre ejanom panimfo no so Adam nom aba nyina no nse asonde omo ye nyina ne nya nyina ho mfonini ewo Moses ne ngoma num nyame ehye mmara ma nipa ofa akwa ebre so ni nipa nante ye nyame no watimi nyame agya no watimi ye no nipa ebe wiase ba ni nipa timi kansa ma nipa hu no ankansa timi nipa di nkomo hu nipa de ehia nipa ankansa we nyame de but otimi ba form ma nipa ankansa ni na atwe en wansem ewo vanse bi adifo na nasa bi Moses ne ngoma ne mu ene ma bi asisi wo wiase nipa bi adidi nkwase asem ama nyame gya firi so abehye wo mo ni na nso yakọ Bible no be hu sa na ma ni na nipa bi atena wiase aye nkwase asem aye ne ma bi na anya ma nyame ma nsuo be fa wo nyina de koi ni na se yakọ Bible no be hu sa na ma ni nyina nkansa enya no nko nkansa nipa bi tena wiase a wo ya de nyame pe wo nyame nyuma bebre nyame ne oni nyame nante ye ewa ho tie mu wa ngu nyame be fa Nyankopon fa na ko heaven ni na ya kan wa asem mo twerɛ kronkron mu kwa ya dia no fa so tena ase no mo tena ase wa ho tie ene ebinim nso nkwanhia ene ne ma bi adoto wo mu nyina ni nyina no se yakọ Bible mu a ebehu na nkansa nyame Nyankopon emma bi a ana Nyankopon nkrofo bi a omkoye nko oba bi awurade ebeyi wo mo afiri wankansa no asotwe Nyankopon de ma nkrofo bi a omo hye ne ma no so no ni nyina nso on ka Mose ngoma no a ehu ni nyina nkansa ya papa Abraham nso ye nyina nim ne ho asem ya te ne ho asem bebre kwa nyame fa so efre no ni enhyira nyame ka so be hyira no nyame ka so be no nyina a enam no so be ma amama na nyanhyira ama nyame ni patini aye ba ko ankansa ni nyina so on ka sa book no a ekire ye to so unyame na kan ka Genesis be si vanse bia Deuteronomy a bo hu ne ma bebre nyame man so a oyi wo mu frem Misrim ode wo mo ba kwase asem ebinom ye ene ebufu e ba wo mo so nyina ni nyina no fa Bible na kan ka ya bo hu sa na ma ni nyina ankansa ansu wo mu ene wo abakwasem ngoma on kai free event se Bible se Joshua ebesi Esther no nso abehu ne ma bi ezisi ye Nyankopon so nda ye ezisi ye nom ne o ma na eye nkwa edi nkwase asem nyame mam ko ye nkoa ene ne ma bebre nu edo to wo mo ankansa Solomon so yese ne ma bi o mo ye ma nyame ahemfo no bere so ebehu ne ma bebre nipa bi a yese o mo ntimi ya nya di nyame pe ebi nso no me di o ma koma nyina ye ade nyame pe watwe ni nyina di amaye Nyankopon na ne nkoa so ade sa na mani na atoa maye se de be ya yebetimi yasuro awurade ena o nka efe David ngoma no so ekosi Samson Solomon so a yebenya anwensem anwontofo bebre so mo to dwom bu me bebre nu ankasa ebinom so ye nkom hye wo mu ankasa Solomon nyame ma ni nyansa kase pa a wono so ode bubu me bebre je so bu me bebre o kyerɛkyerɛ ma se je se ebe amodo bebre nu o kyerɛkyerɛ ase a je se ebo nipa awa asetena mu na fe ebe kan adwene no so se metimi hu nyansa ankasa Solomon nyame ma na adwene David so oto na nipa bi a ne ji enwom to ho nti nyame se ne ma bebre nu afa no so ebae hye nkom bebre senka David ngoma no eboa ye bebre senka fo ngoma no so nyina ekenka ya ebehu ne ma bebre Esther nom ene Nehemia nom kwa mfa so nyame asondan nom ne ma bebre esa aboa ye na so o nkan so free nkan Azaya nso ekosi Malaki nso a eno so ya deep one sem ne ma bi ya na ebesi wo wiase ankom hyefo nyame de kire omo owo adayeso ene anisuade hunu mu nyame agya no akasa kire omo te yankasa nyame hye se omo ntwe za na ma nyina ankasa nya de be ento bi ene me bu ho a nyame no omo kan ya omo ankasa ante ase but omo se nyame asem nyame ka so omo ntwe za na ma nyina anya de be ento
ni na ya twa to nti onka adifo aze ya ngoma no nso a kyerɛkyerɛ ne ma bi a ɛba ewiase wo foro nyame ɛde ba nyinaa no nyame de kyerɛ adifo aze ya na afenya no nko Jeremia nom ne adifo akase bebre nu atena Israel mu agye sɛ ɔmo hyɛ nkom kyerɛkyerɛ ne ma bi a nyame pɛ ne nyame bi Nyankopɔn pɛ ɛmmɛma nsankyɛ ne ma bi a gye sɛ nyame no aka kyerɛ ɔmo nyinaa no ɔmo tumi dani nyinaa di ɔmo twɛ saa na ma ni nyinaa to hɔ odifo otwa to agye sɛ ɔbaayɛ a Malaki ɔno nso ɛka Awurade na opie nankasa ɛnwo asɛm kyerɛ wɔn kyerɛ sɛ ɛnkyɛ bia Mizia nankasa no ɔbɛba kyerɛkyerɛ ne ma bi a ɛdi n'anim ankasa sɛ ɔbɛba a sɛ ɔbɛma n'akoa bi aba na bi a n'ani abɛteɛ mu na sɛ bia ɔbɔ dawuro ɛwɔ ɔman no mu na afɔ obi ani atumi aba ne ho soɔ na obi ahu sɛ ampa apɛ deɛ Mizia nankasa no ɔba deɛ adiyifoɔ no keka nsɛm bebree na ɔmo nso ɔmo berɛ so nipa antie wɔn ebinom nso tie wɔn ankasa dodo na etie wɔn no nyame ɛnam so ma ɔmo nyinaa nya nkwa ɛna si yɛ nneɛma no a adiyifoɔ no kan yi na afei afiri aseɛ a na esiesie na ɛbɛ mu so nya mmerɛ so ɔwɔ nka efiri Matthew nwoma no nso a egusi John nso a no so ɛkasa kyerɛ ɛfa Yesu na woɔ ne nkyerɛkyerɛ ho Awurade awoɔ kwan ɛfa so woɔ no ankasa ne life ne bere a ɔba ɔbɔ wiase ɔbɔbɔɔyɛ ne nsɛm a efi n'anum baayɛ ne nneɛma bebree ɔmo ehu no ankasa ɛtwerɛtwerɛ ne ho nsɛm bebree no a yɛde bɛto hɔ ɛna nsɛm a ɔmo yɛ dɛ ɔmo ankasa tifi n'anum ankasa sɛ nsɛm ɔmo ankasa tifi Awurade n'ankasa anum na afei na brabɔ ne nneɛma bi a kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ wiase bɛyɛyɛ sɛ ɔsɛ nipa yareɛ nom na ɔka nsɛmpa kyerɛ nipa kyerɛ sɛ nipa bebree no ano ɔdɔ nipa ne sɛ ɔboa nipa nneɛma bebree no ankasa kyerɛ sɛ ne Israel mmerɛ kwan fa nipa fa so ne ne tenaayɛ ne nyinaa ɔwɔ nka bɛhu ankasa John so ɔbɛyɛ wiase na nyame na soma ano so ɔmmerɛ wiase ne bia ɔmɛda Mizia na ɔba nankasa die kwan nipa fa so ɛne ne tenaayɛ ɛkyi a wɔn mo anye no ne ho wɔn mo ahu no kasa tia no nyinaa ne deɛ keka ho nyinaa no si yɛfa ne kenkan nso a yɛbɛhu mmara wodo a Mose hyehyɛ nyinaa nso no Awurade Yesu baeɛ no nso ɔbaeɛ no sɛdeɛ ɔba bɛsesa bie ne kwan afei de ɔpɛɛ sɛ nipa mfa so nsom nyame nyinaa no sɛ ɔkenka firi Matthew kosi John so a nkwagyesɛm ahodoɔ a nyame ba no akekaayɛ kyerɛ nyame no sɛdeɛ ɔsi teɛ ne kwan nyame fa so agye nkwa no ɔboa nipa nyinaa no ɔkenka ne nyinaa nso a ɔbɛhunu nneɛma bi ɛba nso Awurade na nso kyerɛkyerɛ nneɛma bi ɛba ɔbɛba wiase a ne nkurɔfoɔ no kɔɔ ne nkyɛn kɔbusaa no sɛ ɔbɛba a yɛbɛyɛ na ɛbɛyɛ ne ba no ne wiase awie ne ho nsɛnkyerɛnneɛ bɛyɛ ne afei yɛtumi ahu sɛ bi a wɔba anaasɛ afei de nyame de wiase ankasa ɛkɔ na awie bɛyɛ na ɛbɛhunu ankasa ɔkyerɛkyerɛ wɔn nneɛma bebree ma mu da hɔ ma wɔn ankasa nneɛma bebree kurokronkron Jerusalem no nso bɔne a wɔn ayɛ ne adiyifoɔ no nsɛm a ɔma nsɛ bi a wɔn kafa kuro no ho sɛ kuro no ankasa no ɛbɛduru mmerɛ bi a ɛbɛkɔ nkoaso mu Awurade ba ɔka ho asɛm kyerɛ wɔn na otu wɔn fo kyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn hu na sɛ wɔn hu nsɛnkyerɛnneɛ bi fa kuro no ho asɛ bi a amifoɔ bi atade sɛ bi a yɛtwa kuro no ho hyia ma wɔn mu sɛ asogyafoɔ bi ɛsrɛsrɛ kuro no na wɔn hyɛ asogya taareɛ ne apolisifoɔ wɔn hyɛ ntaareɛ no a wɔn hu sɛ deɛ diifoɔ no kan no na aba mu ankasa ma obi a nkɔ so da sɛ ɔkɔbɔ mpaeɛ ma obi a nkɔ so ɔkɔbusa Nyankopɔn sɛ bi a nyame ɛfa sɛ bi a ɛma adom na kuro no so ankasa ɛyɛ aweretɔ na nyame ɛtɔ kuro no so werɛ ankasa bɔne a wɔn ayɛ nyame no ɛtwe wɔn aso ba saa obiara nya ne mfiri kuro no mu ankasa obiara ankasa ɛyɛ capital town ɛpɛ adwuma yɛ hɔ na obi yɛbɛkɔ akɔyɛ adwuma ankasa anaa bi ɛde saa nti yɛbɔ mpaeɛ no yɛkura nsɛe ma obiara nya saa adwene no munya ne mfiri kuro no ankasa mɔ mpaeɛ bɔ wɔ saa bɛnum no nyame ntie ɛbɛnya sɛ motumi dwane ɔkeka nsɛm bebree no a na sɛ yɛkɔ asomafo nnwuma no nso a nyame ɛstade sɛ afei ɔde na asafo ɛsi wɔ tama nyame Nyankopɔn gya no a ɛstade sɛ afei ɔsi na asafo ɔfrɛ nipa bi oyi nipa bi afifiri amaaman mu ɛne Israel aman mu na bi afei deɛ kyɛ sɛ ɔde ne mmara ɛne ne hyehyɛ ama wɔn no ankasa ne hu nneɛma bi ɛde to wɔn baako yɛ ɛne wɔn nyamesuro ne wɔn dɔ ɛne asɛmpa ne ho mmɔdenbɔ ne gyidi a wɔn nya no onyame mu ahoɔden ne nsɛnkyerɛnne a wɔn yɛ ankasa wɔn ho fama wɔn no koradie ebinom baamu bɛdidi nkwasi asɛm ebinom nyanya owuo nom Paul akwantuo bebree Paul tu kwa keka nyamesɛm bebree nyinaa nso wofa asomafo nnwuma no akenkan a bohu sɛ nneɛma bebree no a wɔ mu a kyerɛ sɛ Paul akwantuo mu ne Peter nom akwantuo mu nneɛma bebree no a ɔmo hu yɛ ankasa Stephen nom nso ɛsi wɔn nyinaa aboɔ ebinom wɔn nso ɛde nkrante kunkum wɔn a kyerɛ sɛ ne nyinaa Awurade wɔ hɔ ankasa but wɔansi kwan ankasa ɔmaa kwan ma saa nneɛma nyinaa ɛkɔɔ so because ɔwɔda bi wɔ hɔ a wɔyi asiw a wɔn a edi nkwasi asɛm nyinaa no bɛtwe wɔn aso ankasa ɔmaa kwan ma saa nneɛma nyinaa ɛkɔɔ so ankasa nkanya kɛseɛ a yɛsi wɔ Nyame asafo mu Nyankopɔn asafo mu nkanya kɛseɛ bi yɛsi yɛ na afei nipa ntumi ntena fie kwa na bɛbɛhia sɛ obiara tumi ka nyamesɛm kyerɛ ne nua ankasa no
anche bia na Roma mamu obia te Yesu nwa asem sa woni wiase ade nkwangansa na Nyankopɔn ne munyama ngansa eda adie na wo nkan ya obehuna ngansa komfa so ebo suo omo communion omo mpa ebo mu omo nua don je se na bebre nuwa na omo ye ya ngansa ede ma Onyankopɔn wo nkan no so obehunu afa efiri Roman forma no so ekosi Revelation so krata bi ebinim Paul trɛtrɛ ne kɔma nyame asafo trɛtrɛ bi so kɔma individuals ne babi wa na Paul bi na vanse bi a ɔtrɛ krata bi dia kɔma no John nom trɛtrɛ bi kɔma adɔfonom de ɔmo yɛ am betimi anya nkwa de ɔmo yɛ ɔmo di so am betimi anya nkwa ngansa na enye Paul ɔmo adwena ngansa nyame ne Nyankopɔn ne de saa nimdeɛ ne nyansa na ma ɔmo no da na ma bi ne ngansa ɛkyerɛ ɔmo Paul trɛtrɛ ya awaresɛm ni wiase we se de bi esiti ngansa John nyina so keka ho nsa bebre nuwa kyerɛkyerɛ ne ma bi wiase awieye ebi ebezisie nyina no ne ma bebre nuwa na adɔfonom nyina so yɛ de be ekeka ya ngansa na buku twatoa nso a ɛyɛ adisɛm no nso John ne nyame ɔne Yesu na nanteyɛ ahohia kɛseɛ na ɛbaa yɛ no mu no na yi nyina ma se bi ɛbɛkom kakra bakwasɛm mu John onipa bi a sɛ ohurama ne bebre munim de tutu no ngansa supɔ no so hɔna nyame bi na nima ne hu nema bi a bɛba asafo bi nyame bɛsi wɔ wiase wɔ mu asafo ahodoɔ nso bi Awurade bɛsie osi wie pa a wɔse ɔba nyame folo ne program ma dwon hu nema ne nyinaa ɔkyerɛ ne kurokɔnkɔn no nso ma dwon hu kurokɔnkɔn no ahotefoɔ kuro papa nyame fa so bubu wiase atɛn nyame de ɔbɛyɛ wɔ wiase wɔ mu ankasa sɛ ɔbɛma obi aba dwon ɔte wɔ na so ankasa nyame ma obi aba na afei nema no a dwon hu ne bebre nu ankasa na ɔba bɛdi nyinaa nso ho adanseɛ so fa ngoma no nso betimi ehun sa na mani na wo mu angansa o kyerɛkyerɛ tumi bi ɛbɛsɔre wɔ wiase wɔ mu a kyerɛ sɛ nipa nyinaa bɛbɛdɛ ho asɛm asa tumi no nyame nkrɔfoɔ ɛde konkasi ɛde konkasi na ɛbɛba ɛbɛyɛ great war John no so onyi na nyame kani na ho asɛm kyerɛ wɔ mo ne ma bebre nu a ohun ne ma bebre nu ankasa ɛde bɛ ɛfa ho angansa hallelujah nyame ma ne ho bebre so fa Rome kuro na ankasa ho ne ma bebre nu afa ho nyame pa ɛbɛkeka ho asɛm bebre ɛne nkyerɛkyerɛ bɔne ɛbɛbɛ wiaseɛ a kyerɛ sɛ ɛbɛdum ebi wontumi nya ho biribiaa John hu odwamamfo kɛseɛ bi a wɔte nsuo pii noa so ɛna John amɔ nsa no aboboɔ mu ɔte asase so kyerɛ sɛ obiaa dwena sɛ ankasa gye ɔmo a yɛdi kaa twerɛ ɔmo di ɛwɔ ɛfa bi a Nyankopɔn ɛnya ma owiase no ansa na mbɔ wiase ankasa nipa bi wɔ hɔ a nyame agya no ahu ɔmo sɛ ɔmo bɛnya nkwa wɔ n'anim ankasa nti wɔtwerɛ ɔmo din ɛwɔ ne nwoma mu ansa na nyame no ankasa ɛbɔ wiase ne nyinaa sɛ yɛpa kenkan a yɛbɛhu nneɛma bebree na Awurade ne mma no sɛdeɛ ɛbɛsi yɛbɛyɛ ɛne sɛdeɛ ahoteefoɔ ɛne Awurade bɛtena nyinaa no John so ɔhu nneɛma no nyinaa twerɛ no ɔho nsɛm nyinaa yɛ dɛbɛ ɛto hɔ kurokronkɔn no na afei abɔnefoɔ atemmuo nso ɔka ne nyinaa nyame de kyerɛ no sɛdeɛ ebinom ɛne adi akyire baabi ɔmbɛkora ankasa ɛhumɔborɔ a nyame nya mma nipa bio ana ɛntena wo da biara ambɛto nipa ankasa atwene ogyatadie mu ɔmo a ɛdi nkwasi asɛm ɛwɔ wiase ne nyinaa John so ehu saa nneɛma ne nyinaa sɛ nyame ɛwɔ buku bi a ɔtwerɛ ne nkurɔfoɔ din wɔ mu ankasa ɔmo dɔ no na ɔmo yɛ nneɛma a ɛtene na ɔmo di ne kurama no ankasa ɔnwoma bi wɔ ne hɔ a ɔtwerɛ ɔmo nyinaa din yɛ dɛ ɛbɛwɔ mu ankasa ne bɛba a nyame bɛbɔ saa Nyankopɔn bɛfa nwoma no obiara ne din ne mu biara no ɛkyerɛ saa nipa no ankasa no yɛsɛɛ no ɛne ne abɔnefoɔ nyinaa wieyɛ ansa na Nyankopɔn ɛde obiara ayɛ yie nso ama no ɛne sɛ nka Bible no akyerɛkyerɛ nneɛma bebree na yɛne gye Bible no boa yɛ kyerɛ sɛ ɛma yɛhu ewiase nsɛm na afei ɛma yɛhu nyame tiri mu asɛm ankasa na ma yɛhu nyame ne dɔ ankasa ɛnti Bible no yɛ adeɛ bi a kyerɛ sɛ ɛne kyerɛ ɛne nyame ni program nyame nhyehyɛ a ɔwɔ wiaseɛ nyame nhyehyɛ ankasa wayɛhyɛ ebi wɔ nyame nkyɛn nyame mmɔborɔ hu nti no wayɛ ama ebiara kɔ kasawodoɔ biara mu kasawodoɔ biara Nyankopɔn no ara nam n'adom bebree so ama Bible no yɛatranslate akɔ kasawodoɔ biara mu agyɛ sɛ ɛboa nipa obi a otumi de Bible no yɛ adwuma biara no ɛtumi boa no ankasa wɔnim ne nneɛma bi a ɛwɔ twerɛ kunkum a bɛsɛ wodi ka yɛ dɛ bɛɛ ɛhu no ankasa hallelujah ebinom nyame nanteyɛ asoɔden ne asommerɛ a ɔmo yɛ nyinaa ankasa ne yɛtwerɛ ne nyinaa ho asɛm ɛwɔ saa twerɛ kronkron mu ɛne twerɛ no deɛ ɛyɛ kyerɛ sɛ twerɛ no ankasa ɛyɛ na ɛma nipa nya hoɔden na ɛna ɛma nipa nam so tumi ɛbɛn nyame na afei ɛma nipa nam so tumi yɛ adeɛ ɛtena ankasa twerɛ no nso aboa yɛ kyerɛ sɛ ɛma yɛhu nneɛma bi yɛ sɛ ɛbɛ wiaseɛ si yɛfa ne yɛkenkae ne yɛbɔ mpaeɛ bebree no ankasa a nyame bie ani ankasa ɛnyame ne clock te sɛ ɛna ɛma yɛhu sɛ ɛberɛ no so anaasɛ ɛberɛ no nso yɛ a
Bible no be de be e be kyerɛ yɛ ankasa Bible no edi adanse kyerɛ sɛ ebere we mu ankasa no ebia sɛ Awurade pi ankasa ni na Yesu akɔ no ye be hu ankasa hallelujah na ade emra ya be kɔ Bible be sɛ e be kɔ Bible ankasa mu na Bible no ɛwɔ no so medical kyerɛ mu sɛ ɛwɔ emu enkom hyɛ ana ɛwɔ mu ebi nkyerɛkyerɛ ɛne afutu sɛm ɛne ɛho mmara bebree no a wɔ ankasa Bible no ɛyɛ complete ayɛ ma ɛyɛ full ɛnyansa bi a yɛde bi ka ho John tamɔ nyame fa no kɔɔ soro ankasa na ohun nwoma bi ɛwɔ nyame agya no ankasa nsɛm a na yɛde nsɔano nson bi asɔ ano yɛsɛ wɔsi atwerɛ mu ne akyire buku na yɛ ma ɛnyansa yɛde bi ka ho ɛnyansa yɛde bi nso yɛ dɛ bɛ efirim ɛyɛ ma ankasa ɛpɔ no nko a na Onyankopɔn mpa sɛ onipa de ɔno ara n'adwene anaa ne nyansa ɛbɛpɛn no nyame ade baako a okyiri kura no sɛ onipa de ɔno ara n'adwene anaa ɔno ne nyansa ɛbɛn no ankasa ne mo onyame bɛ sɛ yɛbrɛ yɛn ho aseɛ na yɛbu yɛn ho sɛ ɛnyɛ wɔno a nka yɛnim biribiara na ɛma Onyankopɔn no a ɔwɔ soro no ankasa no ɔnya ne mu onyam ankasa na mebɛ sɛ ɛhwehwɛ Bible mu a esua bi akra fa abakɔsɛm nneɛma bi a nyame nam so atwerɛtwerɛ de ato ama asisie no a okay moma yɛhu nneɛma bi a ɔsomafo Paul nso nyansa nyame de maa no ɔtwerɛ nneɛma bi ankasa to wɔ Korintofoɔ nwoma a edi kan ankasa na afei yɛnhwɛ nneɛma bi ɛnɛ me ne ɛka Bible no mu asɛm ɛni bɛnya sɛ obi yɛba meeting a ɔde ne Bible yɛ dɛ ɛba sɛ bɛnya sɛ obi atumi de ne Bible ba because emu nsɛm dɔɔso ɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi a ɛba ne nneɛma bi a yɛsɛ abɛtwa mu ne nneɛma bi a wɔsɛ onipa yɛ ankasa nti mmerɛ bi a wɔsɛ obi ama ne Bible no tumi bɛn no obi atuma ne Bible no tumi bɛn no hwɛ kronkron no tumi bɛn wɔ sɛ onima kenkan kora bɛtumi atɔ Bible no bi na ama obi atumi kenkan mu asɛm akyerɛ wɔn ankasa because ɛyɛ ɛbɛtumi amoa abɔ bra papa yie paa Paul nso akyerɛ nneɛma bi ɛwɔ Korintofoɔ nwoma a edi kan eti edu hɔ na yɛnhwɛ adeɛ bi sɛdeɛ nyame ɛne nkurɔfoɔ bi ɛnanteyɛ dwuma a wɔde di Awurade ne di nyame nso ɛyɛ wɔn mo ankasa ɔtwerɛ ne nyinaa ma yɛn okay Korintofoɔ nwoma a ebi kae eti du anyekyerɛmu a yɛ enum ekosi edu baako hɔ nanso wɔn fa kaseɛ no a nso Nyankopɔn ani na wɔdwerɛ wɔ ɛsrɛ no so na wɔde yɛnim ayɛ nhwɛsoɔ ama yɛn na yɛ kɔn a nɔ bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔyɛ no afei mo nya bosonsomfoɔ sɛdeɛ mu bi ɛyɛɛyɛ no sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ nkurɔfoɔ no tena ase didi yɛ nom yɛ na wɔsɔre goro yɛ ɛnso mo ma yɛ mmɔ adwaman sɛdeɛ ɔmo binom ɛbɔɔyɛ na ɔmo binom mpem aduonum yɛnsa de tɔɔ da koro no ɛnso mo ma yɛ nsɔ Awurade nhwɛ sɛdeɛ ɔmo binom ɛsɔ ɛyɛɛyɛ na awɔ kunkum wɔn no ɛnso mo nwiinwii sɛdeɛ ɔmo binom anwiinwiiyɛ na wɔsɛɛfoɔ bɛsɛɛ wɔn no na yɛnim nyinaa ma ɔyɛ nhwɛsoɔ ne wɔatwerɛ ne sɛ fotuo ama yɛn ne wiase awieɛ ato yie Paul kyerɛ sɛ saa nneɛma nyinaa no God was making history at that time ame bɛs na Nyankopɔn ɛyɛ abakwasɛm bi de ama yɛn nkyirima na ɛbɛba no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛkɔn nɔ bɔne binom adidi nkwaseasɛm mmerɛ Nyame ɛdi ne man sɛdeɛ Awurade ɛyɛ no wɔ berɛ yi mu a ɔbɛyi ne nkurɔfoɔ afei rapture no ɛbɛba na afei totorobɛnto ɛbɛbɔ mu na ehia sɛ Nyankopɔn nipa bi atumi siesie ne ho yi Israelfoɔ no nso nya nsɛm bi sɛ yɛ ankasa na ɛkwan mu na ebinom mpira sɛ yɛdidi nkwaseasɛm adwamammɔnom ne nneɛma bi wɔn nwiinwii ankasa ɛwɔ aduane Nyame de ma wɔn nneɛma bebree ɛyɛ nneɛma bi yɛn mfata ankasa Nyame ma kwan ma nneɛma bebree no ara toto wɔn ankasa na ɔsomafo Paul kyerɛ sɛ saa nneɛma wɔn nyinaa no yɛatwerɛ ato wɔn adi Nyame de ato ama yɛn hwɛsoɔ sɛ yɛn nso yɛnhwɛ ne Nyame yɛ mmerɛ bi nkurɔfoɔ a wɔtena nseɛ edidi yɛ na wɔn nnome na wɔn gu Nyame yɛ wɔn mo deɛ Awurade yɛ wɔn mo ankasa Nyame agya no wɔn na di wɔn mo ani Nyankopɔn no wɔpɛ mu no ara na ɔne wɔn nam ankasa but ekodu wɔn mɔfo obuo a ma Nyame bu fu wɔn ankasa ɔyɛ sɛ nkɔba sɛ wɔn koraa na Paul nso wɔtwe wɔn nyinaa de ama yɛn sɛ futuo sɛ afei wɔn nyinaa de futuo bi ama yɛn a yɛn yɛn afa ne kenkan yi a yɛbɛtumi anya de sua bi afi mu ankasa na atumi atu yɛ afo ankasa ɛyɛ nhwɛsoɔ bi ma yɛn ɛyɛ nhwɛsoɔ ma yɛn sɛ Nyame ɛde gya sɛ nipa bi wɔ wiase nipa bi tena wiase wɔ mu adi nkwaseasɛm adwamammɔ ɛyɛ nneɛma bi yɛn mfata korɔ no ne de yɛn tena ankasa Nyame de gya Nyankopɔn de gya yɛ dɛbɛɛ ɛhye wɔn mo
when na watwe de ato ose de be afutuo e de amaye in the Bible no ye just Bible no ye pa say be say nya afutuo a just obasa unya adamfo betima tu fo pa ye pa de a ene minim say Bible mo no betima de be atu fo angasa because ebe mo Benyame pa ni so bi mpa Bible kenkai never me pa obi mpa Bible ni su angasa say ni pa na mre bia ontimi meru ade just ontimi meru ade angasa ni pa say adagye ni emre e woni ma bia kire etwam ho na say ni pa ntimi say emre ni ya adagye woni ma bia nyame agya no atwe de ma ya angasa se ye nsua na ntimi hu ni tiri mu asem angasa idi mfom so angasa entene o nyame angasa de ebe enim na osman Paul kro no asa atwe bi de ma Roman fo ngoma no so kan kai eti edunum ho nchemu enai se Bible no ne ma bia ba kro no nyame atwe de ma ya se ye nsua na arade kire mu bia no ina mo so temi anya bia anida so se de Paul so ekire ye na angasa menya arade kire mu nsampa nyame oboboa ye se bi esum ne yie na etimi fa nyame akwa nyame ne kwa nso a arade be ye yie Roman forma etidunum chemu enai bibia watwere de ato ho no watwere ma ye nkyerɛkyerɛ se ye mfa boa so to ne twensam no so twensam mu ani arade kyerɛ so enya anidaso arade kyerɛ enso etimi kyerɛ etimi de ni pawere se fa baya bone kenkan so a ebetimi ye hunema mebre no angasa ewa abrabo mu se nyame wan se Lord nyame di kan mo hu angasa de asum nyame a bibi boni bi aba nyame beboa ye obeyi afiri mu angasa ne wa mmere so nyankopɔ anse ne wa na yere ne mankansa omo so nyame yie eni we nyina betima menya awrade kyerɛ angasa betima de kyerɛ awre hu sampa ya so de ye nyina no ye mmere ntu hu angasa betima nya awrade kyerɛ na fe enam so menya ndaso sa afedi ye jese ye so no ye boye bra yie na etimi na nete na abrabɔ ne timi se sakura nyame obeye nie nyina na ama etimi nya ndaso bi na ama ya ho ya den because onipa wa ho den ene oni da so angasa ahoɔden nyinaa ɛwɔ nyinaa ɛne anidasoɔ angasa ɛne Paul sɛ nneɛma bi a aba koro nyinaa no mbebree no a na ɛbɛtumi nya awurade kyerɛ dɛbɛɛ afiri mu angasa na afei ɛnam so atumi anya anidasoɔ na saa Bible no nso no ɔsomafo Paul kyerɛ sɛ ɛyɛ paa sɛ ɛtumi de yɛ nkyerɛkyerɛ Bible no ɛhia sɛ ɛtumi de yɛ deɛ bɛɛ nkyerɛkyerɛ yɛde yɛ doctrine ma nipa yɛmie Bible no ɛnkɔ Timothy nwoma no Paul kyerɛkyerɛ saa nneɛma no angasa a nneɛma bi a Bible no awɔ sɛ ɛtumi ɛyɛ okay ka Timothy nwoma no nso a ɔsomafo Paul Timothy nwoma to so mienu anikyemu ɛtumi yɛ nsa kyemu eduna hɔ na wo de tena de wasua na wo hu no kura no mu woni mo woni ko wasua na nkyɛe na wo fu mo frase ni matwerɛ kronkron no ahwɛ kronkron betuma mo ahunu nyansa fa Kristo Yesu mu didie so ɔkɔnkwa gie mu atwerɛ nyinaa fu nyame ho me mu ayɛ man kyerɛkyerɛ atɛnyie atenatene ɛne tene mu yɛne ne nyankopɔn nipa yɛ pɛ koraa nyame nipa yɛ pɛ a wasiesie no koraa ama nnwuma pa biara hallelujah Bible no nso Paul kyerɛ sɛ ebetumi de atu nipa fo etumi de atu nipa fo angasa ebetumi de atenatene so ɔyɛ ade na nyɛ na obi de Bible tenatene wa obi de Bible yɛ nkyerɛkyerɛ ma wa kyerɛ sɛ ɛyɛ Bible Paul ɛyɛ man nkyerɛkyerɛ na afei ɛne ɛnam so tumi ɛne ɛyɛ kyerɛ sɛ ɛne ma yɛ nyini tete yɛ etireni yɛ angasa efidi yɛ ɛma yɛ mmea angasa ɛma yɛ honhom tumi ɛnya ahomka na afei etumi nya asomdwie bi ɛwɔ yɛ ne angasa yɛ mu na ɔsomafo Paul kyerɛ sɛ Bible mu nsɛm no atwerɛ ni nyinaa deɛ nyame na boa nipa ma nipa twerɛ yɛ nyame no anya mo nipa so nipa no anyɛ na bi nyame no ana honhom angasa na boa nipa ma sɛ ɔnka yɛ odi boa se yɛ no nhoma no nkɔ Jeremia nhoma no nkɔ obiara nkɔ ne deɛ nyame na keka ni nyinaa bɔ mu nyame na ɛma sɛ ɔbɛhwɛ sɛ bia mfonso biara ɛma ho nti ɛyɛ sɛ yɛtumi ne Bible mu ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛde Bible no yɛ deɛ bɛn nkyerɛkyerɛ na Bible na ɔsɛ yɛtumi gyina so edi wɔ nipa kyɛn obi fom a woma yɛmfa nyansa deɛ yɛnyɛ owi aseɛ na nneɛma bi yɛhunu ntu nipa fo angasa but yɛntra sɛ yɛde Bible no bɛyɛ futu ama nipa Bible mu nsɛm ɛne yɛde tu nipa angasafoɔ afei yɛde tenetene nipa na afei yɛbɛtra sɛ yɛde bɛyɛ ɛmma nipa ehunu angasa ɛne yɛbɛtumi de nipa akɔ nkwagyeɛ mu ɛno mmom na yɛbɛtumi aboɔ nipa ama nipa yɛ dɛ bɛ akɔ nkwagyeɛ mu asɔre bi ne ikuo bi kyerɛ sɛ Bible no no nkwa na wɔ sɛ edi yɛn so the Bible is not only rule of faith ebi mu kyerɛ sɛ the Bible itself no ɛnyɛ adeɛ no nkwa na wɔ sɛ edi nipa so ba me deɛ minimum sɛ the Bible is only rule of faith
apart from Bible and say onipa bibia di nipa so bio. Hallelujah. Because if nyame de be ne hu me mu ankansa ayema ehia se di be ka ho na nkomo hye ne de en ya ahye nkom bi ne bi ya ba de so be ko so aba ma de ya twene mu na ya de be ahyema endi eba be hye we ma ankansa ba be hye we ma ankansa bibia be hye we ma endi me de me ogidie na minim yie o nyame ho nsem Bible no nko ani ade e wo se edi nipa ankansa de be eso se bibi fro bi ya de wo so ankansa o ye enfomonso Paul say ebetimi ne Bible no aye nkyerɛkyerɛ na for etime gina so edi atu nipa ngasa de ebe efo ne da tenten nipa o kasem anipa ho siesie mu ya nkokuro mu ne ma bebere ni wangasa de Bible no tenten nipa ne gina so akasa kyerɛ nipa bia ayade ya Paul se ehia ɛna be nya me nipa bia yɛ pɛ nya me nipa bia yɛ pɛ na adwuma bi nya be se bia ne etime nya hoɔden de ayɛ se do no yɛ fa Bible no yɛsua na emu da hɔ ma yɛ no nyame yɛ adwuma bia wɔ wiase ansi obetimi ne wayɛ ma na yɛ de be ayɛ yie because one who nyame akwai one osuasua na mabere no obai mo hu de na mabia ayemfo no eye ane adifo no mo ye nyame mabi de mo ye yankansa en esan yesua sana mo ni nyame mo aka yan hu ni ntino nyame timi de nyame po betimi de ye bi obeso de ye de be yankansa nyame ya no pese waka nsem no be sa no wankansa nyame no waka na nsem a ono na nsem ono wankansa de be na nsem nyame pese emu bia be sa na nsem wankansa then the tree konkon no baya dwuma nko an tree konkon no baya dwuma nkansa na ya bra bo nyina mu nkansa e de en wato tree konkon no so because ene betemeri akọ enkomo na ayi afiri bone kwan bia so hallelujah ma ade ba ko ade na nyame nsem no nso no bibi e fe na se enkomo hye ade bia e na ehu yie nyame nsem no ya se enkomo hye de da ho a je se ne ya trade ato nipa mu no hwe nipa bu ne nsa bia ebibi ensi ankansa benyame wa mera masa asem ma hoka ankansa abamu ankansa odi bo azan mera so no otu omanefo sa omo hwe wade ngoma no omo genka yemie baabo no enko azaya ti edadi asanan enjemu eye dunsia Paul say ebetime the Bible no aye nkyerɛkyerɛ afi egina so de atu nipa fo azaya ngoma no eti aduanan eti aduasanan nchimu aye edonsia won hwɛ Awurade nhoma no mu nkenkai mo Awurade nhoma no mu nkenkai nhoma no bia ho mpo enka ebitiafo re mmɔ na Awurade no na ahyɛ na ne honhom na aboa no wankansa binya so bi o ha se bia de onyana dwen so one ompa kenkai one Bible ne mfa no wankansa da bi bia mfa nyame nhoma no nkenkai se odifo no kyerɛ sɛ ehia se yetimi fa onyankopɔn ngoma twere konkon yetimi fa yɛ de be kenkai eniema no yɛ nkomhyɛfo ane yɛdifo no kan emu ba akokɔ no bɛka kyerɛ o ba akokɔ no bɛka sɛ bi amam ne nyinaa besi ankasa ebia wɔ ne mate prophecy bia ne mate ne so bo so ne America na ba ne America bia mo so wɔn ne mate sa ba si ɛfa abakwasɛm ngoma ne kenkai bebre nu a yɛmɛ nkomhyɛ bebre nu a ne America kan ya asisi ankasa na ɛbɛnya sɛ edisa na mani na kyerɛ wo na fɔti nya won se bia Awurade angansa ɔba na odifo no kyerɛ sɛ Nyankopɔn no na ɔma nipa twɛyɛ na afi ne honhom so na kan ni na yɛ dɛbɛ ɛboa no hallelujah ame no na Nyankopɔn no na ma saa book ni na ano aboa ma yɛ a wotumi fa Jeremia ngoma no na ɔkenkae na me fa akɔm bebree so na ɔde yɛ nipa kuma mu ana nipa ɛde Bible no angansa Jeremia ngoma no na Azia no ngoma no ne Ezekiel ngoma no ne saa na mani na no na ka bɔ mu ma yɛ nyame no na yɛ no saa Mose ngoma ne ma bebree saa na odifo na ngasa yɛ de be ɛkyerɛ ene obi empɛ Bible no kenka ya onwie na Awurade asomafo no nso sɛ ebɛhwɛ Peter betumi akai Peter ngoma no nso a Peter ngoma no etosumie no nso no anyekyeremu a yɛ baako ebɛhwɛ kakra odifo na kyerɛ sɛ bibi nyame aka bia bɛbɛm bibia nyame aka bia de ebɛbɛm angansa na ɔsɛ timi hu nyame de waka ne program na mu bia ankwa yɛ bɔti wɔ kristo mu ankwa na adwen sɛ de yɛ kan mfa ne ho angansa obi wɔ kora wɔ ɔda obi wɔ kora wɔ ɔdwen angansa enyame agya no mmra Nyankopɔn pɛmu no ahyɛ to na angansa ɔbɛba wi ase na afei nyame ama nipa bia bɛnanim angansa ɔmo amfa Nyankopɔn asɛmpa anya bibia no nyame no angansa ɔsɛ wɔ mo okay ewo Peter ngoma no nso a enyekyemu baako enche Peter ngoma edi kai etosumienu
tiba akọ nkyemu edungo twe edu enkron egosi eduni ho no yuni ba akọ anso ye wadi ifo ansam mo egina ho pintin chansa enna sam hwe ne yiye se kanea ehran ba bia hoye kusu di ko isade e be che na de kye nso na pie mu akoma mu a mu yo ne yiye mu hunu e kanesa atwere mu adi sem bia na mo ni panchras ya so ebisa adi sem bi amfa ni ba bi paso a mapen nyame nipa konkon no sadia konkon ndi wo mo kono ena wo mo kasaye bidan so kire se komsheni Azaya ene Jeremia ne adiefu nkaye na nkasa no nema na wo mo ena se nema bia wo mo twetwe ho nsema to nyina no ene wo mo pe na wo mo twetwe to wangansa nyame na kasa kire wo mo nyame no na kasa kire wo mo mo kire so wo mo kire sa no ma nyina nyede be ento ena Peter etu arafo no mo se ade e fa na se enkom hye a onyame nsem no mo bia mfa na dwene ma ho ade bia ayo nyame ansem a onyankopon no amanipa ahye ho nkomato no so onipa beso wa fa na bia oka ho asem bia mo mfa no na dwene de be ma ho angasa because o mo eka ya no na anya de bia o mo de mo dwene keka ya angasa onyame no na kasa kire o mo direct nyame no na kasa kire o mo ene se bia se bia kire na bia aba anana na bia aba angasa no a yemma nyame no anya da be entre yanse edibita di ka ebo enuanam kokopa yie pass omunwe kane we de omunika enhunu sa de we kane pa yie se enkom sa ne de mo bia mfa ono wa ne pa nkon wangansa so de bia mo ye atwensam no aka no mo hwe yie cause adisam no de because ene bia ebe wiase ene kura bible na ngansa mu ena amanyame nyankopon to ne boase we wiase because bibi nyame anhye bia wasa de bia to ba bia da odi bibia oka so de beto abia da bia wo so de nyina ya da be edoto de enyanso nipa bia de ono ankasa ne nyansa kire bible no de be ase nkan adisem no anse bia de ngoma bia yasua ana bia manse bia yimfie bia atena ana bia ya ni fire de ba adisem no ankasa ho ne bia nyame no ahye ho nkoma to anga anse ye be sa ngoma no a ebe nyansa ya to ye boase bebre because e bibia esi owi ase ama nyame anya ni monyam na wagina so e bibie ene se ba na sa no be yan se se be nyankopon nsem de sa no a na John even say Peter na otu adofon mangasa de be efo se one wom kra no Peter eri dance yan se wom kra wom be poso no ena nyame na kan ne ba na hu asem kra to eni ntino ta mo ne ko mpa abo e wo be poso na ngasa wom kra ti ni bi ye de be efin so wom ba no o ka tira mo se wo bi an ka bi bia mo nka di o mo hu ntire wo bia e ko bi se obeso de fra ufom because na ade na esie ama bibia de be ahyema nyame yesu no ewone wo mo ewone ma bia ngasa ho chechiro wo ne ma bebre ayenya sani pa pepre ne ho ngasa de be eka because adisem ajese esie ma nyame asmat na de be ayekasi na atimi ahyema na ama nyame asmat na nya ahoɔden wo wiase hallelujah ndi be nya se Peter se ye beto ye bo ase wo adisem na ngasa de be ɛho cause inyasa obi a de na twene de be a chance basa na onyankopon enya animonyam na ade ba akwa de be se ye hu no se twere kunkun ya onyankopon abi aniam ye hu se bi a ene de ye se e ka no kore ene de ye hu te na ya de tin yangansa no in fact awie bre mu de problem benya no se bible na ngasa de mfom so ni ho but o mo be kura bible na ngasa mo no o mo be kura bible na ngasa mo no ena be ma trouble aye de be aba na bible de everything mena mu nyina ba nyina na de kese ebinima kuremu John Wesley mu na kan bible ye kan kai omu ni bible nu abo bom paye ma to ni tanim na kan bible ye na kan kai de enya ye kan kai enkrofo be kan kai be pen ye na ruade no mu ba ye so kan kai odi boase ya ngoma no onu mu nsam nyina Paul mu na kan kai ya ngansa ene ni pa ye France ye kan kai sa book na ngansa ema bere nu wa kan kan kasa ama nyame kasa kire wo mo ama nyame nam so asiesie wo ama wo bra bana kasa ho te ateye manam se na ebra nyame ne babubu wiase ate enu ne ntino nyame gya wo kwan kasa na fe enche bia wo nyina baba sora be kan na kasa de be ye ho edi ye de be se kire mo an se bible no kasa no ehia se etimi kura mu yie esan se wie bere mu de bible ne e kronkron na wo be kasa bible omo fa ade adwuma kasa no ana omunya kronkron ngansa sana Awurade aka na bibia efri bible no mu ba de wo so bia de adwuma se bibia na bible na goes akoye sese nyina hwa ase yie
eni bibi efi wo ba bia de nyamba se ya da be ya tue ete de free bible mu ba bia de se ekokobo a nyame nsu twa na mu nya da be ye nwane yankasa hallelujah enne nyame nyankopon asoma John ba ya omo anya na ha na pa yie pa because John am ten e kwan na eba ekwan no ma bi eni pa hwe no a ona John fi ya da be eba but the son say ma be no a adane wo mo ani adane wo mo chi atre nyame ntino omo wo se John ya da be ofi na eba nkansa omo nya adwene me se e so nkofiri ya se na eba ba nyame hye mu ne kwan nie eni nyame kwan no obepie so ya da be aba ende ben ya se itimi ya nyame kwan no ye gina yie nyame ampa ya nyina yie nkansa de wo ye bia ye nwuna nkansa enna Peter na Peter ebo am kokon se nyame asam na se bia di sam nkansa no ma obia entam de se wonu an nyansa eno anase wonu ad na dwene be da be eba tira sie amen ede abufuo eba bebre na ade ba ko mo enyi eba se bia yesu ye betima boa yen se bible no so ye hwade akra e complete so wo genka di sam ngoma no so a nyame nyankopon ahyebo bi ato se so obi di bibi ka nyame ne ngoma no ho a nyame nso ede wo ho ka sie be ka sa nipa no ho nipa mu anka sa ba nyame dina so ayi bibi nipa mu asema ya twede ato ho no but nyame dina so ayi bibi na edi atwire okay so ogen kai di sam ngoma no eti aye aduonu mienu nchemu du nwotwe a osimi di obi a wote engoma yi mu adi ye nsam no on dance ye se so obi di bibi ka ho enoma yi ho a onyankopon de wo hawo do a watwere wo engoma yi mu ebeka no ho na so oyi adi ye engoma yi mu nsam bi a onyankopon ebeyi ni chefa afiri enkwadua ene krokonkro watwere ho nsam engoma yi mu asem sa twi no ye no enkwadua ba a book of life onyankopon beyi ni din afiri engoma no mu ne ngoma a watwere na ngansa mu ni din ntimi nkom ara fensu krokonkro no so a nyame di ahye bo na ngansa no ni ba nya ho nya de beyi entra amen John nyame ba na ko soro o so de heaven so tie adwama no ikuro no wasiesie di ama ana ho tefo na ngansa no ka je John so e ma bo na ni di ebe akonhoma na ho kakra ko wiase a otimi aka ho asema a kire ni nua no mangansa so ade e wo ho na no kura ngansa na John edi abansia se obi di enwoma no nyame enwoma yi se obi di ono ani nyansa na ono na adwene akirase na nkwa nyankopon kirase na se nyankopon asem wana se nyame beso wo yangansa enumi bia wo enwoma no mu bia se ne ba na eba no so se enumi bia no nyame atwere ho asema to ne ba kira se abufu a be firi esuru be ba ni nyina be ka ni nyina to repento obomu ne ma bia be sie nyina na ni nyina ani tempete se hell ankasa ni nyina nyame se sa ni pa obi a obatra se ono na dwene ana odi bi be ka nyame ngoma ho se de bia be ye de ana bia ni pa be nya ho ani gie ana bia ni baba tia sie ndo ono ade ni nyansa de bi ka ho ankasa nyankopon no a hyebo se sa ni pa no wode enyama ana ho hawa watwere ho nsem ohawa watwere ho nsem o ngoma nyina mo so be ka ni pa na ankasa ho obi so tra se bia ena ma bre ni nti ana se de bia se akodu nti oyi bia fi mu amani pat nya di so ankasa sa ni pa no so bible so wonu so wonue se nyame ngoma na nyame nyangopo ankasa na transem na onipa ba se oyi bi firi mu ankasa nipa ba se oyi bi firi mu ankasa onu ankasa John akasa asam na to so sa ni pa no din e be firi engoma no mu hwekoma Christian sisters and Christian brothers sa omo ekenka no omo hwe yi ankasa se obi antra se bia ono ad na dwene be trase ana ebi obeyi bia fi mu ankasa because we wa dwene trase ama na difu hu ni ankasa ene se obaso wa trase a ono na be trase na amenya menu anya ni monyam edi engoma no edi owuo ba na engoma no so de nkwa ye de be aba engoma no de owuo be ba na engoma no de enkwa bankansa enti ye ne ye bonya midi ne yesu nyankopon ankansa no enya se obi na dwene ye de be esum nyame mfa ya dwene nsum nyame ankansa o ma ye mfa ya foforo nko nyame nso ankansa ye mra ho ase o nyame na ankansa de be anim because o henkasia na ye som no ankansa bia hwe so bebre ne ho ase o nyame anim ne nyame ngoma no de obi amfa ne nyansa experience bi enya ne o wiase ana ne bia bebe wiase ye hu ankansa
maybe I was in Nason Kabibia. No, Yaman Yango no a Januan Gasanya and say I see. On Yango Pono Yanamo, we are see. Now only moon semi, I want to mention dear Bay, I see. And I may best see a younger sir. Solomon, Sunian Salons or Cansembi. Or maybe Solomon Yan Salon, Solomon. Now we send so can be sir. So you may empress will be added Rebecca, Nengoman and Gansa. In a ride by and so or can want some per year. Can want some pa because the Bible brain we are so much. I hear sing. I'm young, some no. Yabama say Angansa. Now I'm a minion Munyam be a young upon so I and she be a tour. Okay, say again, Kai. Maybe some Engomano, it here the answer. Maybe some Omano, it are a head the answer. Okay. Ɔse eti adi asa jemu ayɛ nsia waka bi 5 wa nyamopɔ asɛm nyinaa ho te ɛyɛ kyɛm ma wɔn mo a wɔde wɔn ho ɛto ne soɔ ɛmfa bibi nka no asɛm ho na wanka w'anim sua daa nanso ɔntumi ehu ɛnokora no da amen but sɛ obi ɛsɛ na daakyeɛ ɛwɔ bible no ho na ɔwɔ bible kura ho anigyeɛ na mbadwira sɛ otumi kenkan na otumi sua no nkyerɛ sɛ onim nokora no ankansa ɛso ne sua o sɛ wo study ohwehwehwɛ mu ohwɛ mu sɛ nwoma na ɛso ne sua ɛna so nokora ne hunu bible ne yɛ nokora ankansa nyame na mɛyɛ hunu ankansa nyame na nti paul ka kyerɛ timoteo sɛ sua tena deɛ wasua na wɔhu nokora no ankansa mu deɛ wɔn ankansa adaadi amu ohun sɛ yɛ nokora no noa na fa yɛ adwuma ankansa na nyame ka paul ka kyerɛ timoteo sua yɛsua ɛne yɛhunu ankansa yɛsua bible no deɛ obi mpɛ bible sua wɔnnue so obi wɔ yɛn mu no ɔmpɛ bible ne sua sɛ ɔbɛsua twerɛ kronkron no de mpaebɔ ɛne ahobrɛaseɛ bɛsua nyame asɛm ankansa a sɛ nipa no nyɛ dɛ bɛyɛ onua ankansa ɛso ne sua ɛna so ne hunu ankansa ɛso ne sua ɛsɛ sɛ yɛkɔ sukuu ne yɛsua deɛ ɛna so na ɔmo adeɛ na yɛsua na ɔmo hunu ankansa kyɛ sɛ ebinom asua bible no bible ne yɛhunu ankansa ɛntumi hu no korɛ no ɔmo bɛsi nneɛma ne tiri ase ɛna ɛwɔ ɔmo asua ne tumi yɛ dɛ bɛyɛ ehu ɛmɛn sɛ ɛnokora ankansa ɛfa ho mene mo nka nkɔmhyɛ nwoma no sɛ bia na paul ɛkafa ewiase awie ebere mu de nipa bɛyɛ but na paul ɛkyerɛ sɛ nipa bi esua bible no da biara but ɛnokora ne deɛ ɔmo ntumi nhunu ɛde ɛba saa no a ɔmo mfra wɔ gyidie fam kyerɛ sɛ ɔmo mfra ankansa ɛwɔ gyidie fam ɔmo na bɛsɔre atia de nyame ɛyɛ ankansa ɔmo nso bɛyɛ ɔmo sɛ ɔmo nim bible mu ɔmo di bible no nso ɔmo de bible yɛ adwuma ankansa ɔmo saa na mmerɛ biara no yɛ sɛ ɔmo fom nyame do nyame yɛ biara ɔmo nhunu ankansa because ɔmo sua nanso ɔmo nyɛ dɛbɛ ɔmo hu no kora na adwene a ɔmo de sua no nyɛ adwene mpa yɛsua de akɔgye akyinye dabi yɛsua de so ankansa amen ɛni sɛ bi ebu yɛ mu no osua da biara no ɛyɛ ba ansa no obenya ansa no na ne sua nko ɛna ne hunu nso deɛ bɛyɛ ɛnko sɛ na medika kan sɛ paul 14 hɔ 3:14 hɔ second timothy 3:14 hɔ ne hunu na meka ne hunu nie na wo deɛ tena deɛ wasua ne wahunu no wɔn no kura na nkansa mu tena mu nneɛma no yɛsua ne yɛbɛtena mu si yɛhunu a ɛda adi na yɛhunu sɛ ayɛ no kura nkansa a yɛtena mu paul ka kyerɛ timothy sɛ nneɛma no a wasua na nkansa no na wahu ɔno a kyerɛ sɛ ayɛ adaadi akɔ yankopɔn akɔmfɛn ama no sɛ asɛm na ɔva nsɛ bi a anaadeɛ ɔkenkan no ɛmu ɛnhunumu deɛ onyaayɛ na yɛ nokora ankasa no ɔmfa nyɛ adwuma ebinom bɛtumi akenkan but ɛmu nhunumu deɛ ɛmma da yɛnte aseɛ amen ɛmfa ade baako a yɛhu sɛ ɛsono ɛna ɛso ne sua saa bible no a yɛka ho asɛm ɛso ne sua ɛsono sɛ ɛva nsɛ bi a yɛsua ɛna so ɛho adwene
imitate me ba ya say reading nko ana imitation or imitating imitate me boa imitation yes sir obi esono ho adwene so obi fa bible no no kenkai na okwa ana ne hu ni afi na no kenkai da bia but won nwene ho omi enwu ne saa nso cause obi ni betime abaye mu a omegenka bible no me bible readers omegenka pa but omo ntime nwene asam na ne yedwene ho ye tiri mu ani yedwene ho awe enwu ne saa se eso ne kai to obi kenkai ena eso so obi edwene ho di wa ka bia o meditate o meditate me boa eso se bia obi kenkai but ontime ne da be onwene ho hallelujah amen mutie me dia okay am say nyame ni Joshua kasa ya no nyame ka se me kire Joshua ene na ye bese ye ehu Joshua iti ba ko ho Joshua be ma kokodu fo no ame de ne ye nyoma bebre ema Nyankopɔn no aso enya animuonyam am se belen kaya Joshua ngoma ne ti baako me pesa me ka baako na masam ne wo jemu nwotwe na Awurade akwa Mose ewu achi no Awurade ka kire numba Joshua Mose nso mfo no se makwa Mose ewu afa so bi twa Yordan yi na wo de ɔman mu ni nyinaa na wo ɔman mu ni na wo ne ɔman mu yi nyinaa ɛnkɔ asase a de be ma mo Israelfoɔ no ɛso ase asɛm akɔ awerɛhɔ no sɛ nyame ne Mose nyame ne Joshua kasa sɛ die mo amu no sɛ Mose nte ase bio Mose wayɛ dɛ bɛɛ owu ankasa Joshua sorry Mose wu a ɛwɔ sɛ Joshua yɛ dɛ bɛɛ ɛsɔreɛ na enyina nyame nhyehyɛ so sɛ makɔ Mose wu ante sɛ sɔre na afei wɔne ɔman mu nyinaa na monkɔ asase a mede bɛma mo no so mede bɛma mo no ɛso ankasa na meka kyerɛ Joshua sɛ onya Joshua da menya wo da medi wakyi mmerɛ biara baabi abɛkɔ biara mɛka ho deɛ meyɛ ma Mose mɛyɛ saa nso ama pɛpɛɛpɛ bi wobisa me biribiara mɛyɛ ma wo wodeɛ ma ho nyɛ den hyɛ ho den pɛɛ yie paa na atamfo wɔ mo anim nanso nguguo de mo ni nguguo da sɛ mbetie me ne nko ade a mɛboa mo nyame hyɛ Joshua nkuran hyɛ ne nkuran paa yie paa so biara ntumi nyina nim ankasa biara ntumi sɛ ɔno wote ase adie biara nyina nim ankasa ɔma bɔ so ɔma ne ho nyɛ den bebree ɔne Mose nanteyɛ Mose nipa bi a ɔbɛ ne ho asɛm a no na ɔtumi nya Mose akoma na sɛ ɔbɛ ne ho asɛm wɔ n'anim nso a deɛ ɔyɛ maa Mose ɔbɛyɛ saa nso dɛbɛɛ ama no ankasa na me agya no ano ne kasae na ɔne ne nkasa yi mu no ɔma Joshua wɔn sɛ ɔtumi de n'asɛm yɛ adwuma na ɔtumi na ne tee na wɔama ne ankɔ benkum ankɔ nifa ankasa a ɛbɛsi ne yie ɛwɔ ɔno Awurade deɛ bɛɛ anim obɛnya apɔmuden ne asomdwie ɛne anigyeɛ ɛwɔ n'akɔ nyinaa biribi a ɔbɛyɛ biara nso no ɔbɛdi akyire ankasa na sɛdeɛ ɔnya no da ɔma n'anim ngu ase deɛ ɔyɛ maa Mose biara no ɔbɛyɛ dɛ bɛɛ ama no ɛsɛ Mose nte ase bio Mose sɛ deɛ wawu ankasa ɛmako a Mose a ɔbɛbɛn ɔsɛ deɛ ɔwie n'adwuma ankasa nti wɔn nso yɛ dɛ bɛɛ sɔre ankasa na Awurade ne Joshua kasa nkyɛnmu nwɔtwe hɔ ɛma mmara nhoma yi mfiri w'anum na dwene ho awiane anadwo na wahwɛ ayɛ ɔsɛ deɛ watwerɛ no wɔ nhoma mu nyinaa ɛteɛ ɛna wakwan bɛyɛ wo dwoodwoo na ne bɛsi wo yie na meka kyerɛ Moses Joshua sɛ n'asɛm no deɛ mmerɛ bia wɔhwɛ yie nipa biara hyia ne nipa biara kansa ɔmpɛ wiase nyansa nipa nkansa ne mmara nsɛm no a nyame mmara wɔhyehyɛ ma no na afei bɛhia bebree sɛ ɔtumi dwene ho da biara wɔnwene ho ɛndeɛ wɔntumi nwene ho paa yie pa wɔntena ase na ɔnwe nyame mmara ho nyame nhyɛ ankasa ho na wɔtumi ahwɛ ayɔ sɛ wɔtumi ahwɛ nyame na Awurade nhyehyɛ ɛne wɔtumi ahwɛ nyatuma nante Nyankopɔn akwan so ankasa ɛne na ɛbɛsi ne yie na ne kwan bɛyɛ no dwoodwoo biara nyɛ biara wɔtumi ahunu ankasa nyame mmara bɛtena ma ne ho bɔne ankasa ahasɛ nyɛ sɛ bia meka kyerɛ Joshua sɛ bia Mose nwoma no ɔkenkan deɛ
but ɔnwene ho ɛho adwene ammerɛ bia ɔnwene ho paa yie pa mmɔbere no wampɛ baabɔ no ho adwene bua ɔtena ase ne sika nsɛm na ware nsɛm na adwuma sɛm anka nsa awie berɛ nipa deɛ sa awie berɛ mu o Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ nkonimdifoɔ na aberɛ bia no atamfoɔ antumi anyina anim di a ne mmara no ɔhyehyɛ maa Mose no mmara no ɔhyehyɛ maa Mose no ankasa no wɔntumi nwene ho da biara na wɔntumi asuro nyame wɔntumi asuro no ankasa sɛ wɔntumi mmara no amayɛ no adwene wɔntumi anwene ho ankasa a ɔbɛfom Awurade ankasa nyamesɛm ade baako bɛhia paa yie paa kɛseɛ nso ɛyɛ nyame asɛm ho adwene ɛso ne kenkae no so ɛho adwene ankasa obi wɔ ɔkenkae ɔtumi Bible studies paa ɔkenkae paa Bible reader but ontumi nwene ho ankasa ontumi nwene nyame asɛm asɛm ntumi nsa ne bra no asɛm ntumi nsa ne because ɛho adwene wodwene ho ankasa no wo meditate no a wodwene ho gu so adwene wɔn ɛsesaw na kyerɛ ɛma wo suro ɛma wonya ehu bi ɛma wonya ɔdɔ bi ma Awurade ankasa na pɛ ɛma wotumi nyame ntam yɛ kama na wotumi yɛ nkonimdifoɔ ankasa wotumi yɛ nkonimdifoɔ ɛsɛ nyame no atumi tutu nam ɔnam wɔn de si yie na ɛnyɛ deɛ abɛma ne afiri nyame kwan so nkɔ bɛnkum nkɔ nifa ankasa wobɛkɔ tee ankasa na wobɛhu nneɛma a ɛnyɛ ankasa no ɛnam sɛ nyame asɛm a wodwene ho no nti no wobɛfrɛ bɔne sɛ ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ bɔne because wodwe Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ne mmara ho na no David nso ɔno nso ɛdi adanseɛ kyerɛ onyame anim sɛ in fact wɔdɔ Awurade mmara na ne kyi nyame mmara ankasa ho ɔtwe nyame mmara ho paa yie awia ne anadwo bebree ɔdwene ho paa nyame mmara wahyehyɛ sɛ ebia wɔnto nyame mmara dwene ho sɛ bia ɔno ara nyɛ deɛ ɔno ara ɔpɛ bi ewiase wɔyɛ ɔhene wɔyɛ nanankasa nipa ahoahoa no nipa ɛma no so ankasa nyame ayɛhyɛ mmara ma no ɔdwene nyame mmara ho bebree sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔnyɛ bɔne ankasa nokwasɛm ne ewiase yi a ne berɛ aso na ɛnkyɛ biara gye Nyankopɔn de biribiara bɛ na wie nneɛma bebree no ana sɛ yɛahwɛ ne yie anka ne ntumi anhwɛ nyame mmara ankasa ho a yɛbɛdwendwen nneɛma bi ankasa ho sɛ dodoɔ no a yɛtumi ɛwura sunsum mu yɛwura honhom mu paa na nyame mmara yɛtumi dwene nyame ne mmara ho da yɛ mpa so baabi a yɛkɔ biara nyame mmara yɛdwene ho sɛ da bɛyɛ wiase ayɛ bɔne yɛamɔfoɔ asɔrie akorɔmfoɔ ne awaresɛfoɔ ni baabi nom saa awadeɛ ntɔkwa wodoɔ aniberebereɛ nem nneɛma a yɛkɔ so nyinaa ankasa no nyame ma yɛ ho ahoɔden nyame mmoa yɛ na sɛ yɛtumi dwene nneɛma a aba nneɛma bi abɛto yɛ ankasa yɛtumi dwene ho ne yɛtumi de to Nyankopɔn asɛm ankasa a yɛtumi agya abɔne yɛ ankasa bɔ sɛ ma yɛsu nyame ankasa na sɛ yɛgya nyame mmara ho adwene deɛ a sɛ bɛma yɛ adwuma bi ama yɛyɛ dɛ bɛɛ yɛayɛ ankasa ɛba no saa no ne yɛakɔyɛ nyaatwom Onyankopɔn deɛ bɛɛ anim na yɛbɛto mmara a yɛnhunu yɛbɛko mmara yɛnhunu ankasa yɛbɛsa awadeɛ mmara yɛnhunu ankasa yɛbɛdidi atam a mmara yɛmmu ne biribiara but mmara vansa bia wo ne mma soɔdenfoɔ na teɛ wɔdwuma nya ankasa sikasɛm a vansa sikasɛm a nkɔ yie ankasa but onyame mbɛ sɛ wɔbɛyɛ bɔne ankasa nyame mmara nso wɔba na wɔdwi nyame ne mmara ho sɛ Awurade wo mmara wodwi nyame mmara ho sɛ bia wiase a ɛyɛ dendenden edwadie nom ne awaresɛm ne mepakyɛ sɛ ɔbra yi mu nneɛma bebree no nipa afom nyame ankasa nipa afom nyame nnɛ na wotena ase yɛtumi dwi nyame ne mmara ho nyame ɛnɛ baabi a wokura afum na wokura na wodwi nyame mmara ho sɛ adwuma na woyɛ a na wodwi Awurade mmara ho wɔ class na sɛ wɔkyerɛ adeɛ nyame mmara na wodwi ne ho ankasa sɛ mbɔ wotu kwa yɛ nyame mmara na wodwi ne ho ankasa biribiara mmerɛ biara no woda na wonyane a na wodwi nyame mmara ankasa wo sɛ ade kyeɛ mu Awurade wo mmara wɔhyɛ ma mɛne sɛ bia menyɛ bɔne ankasa mentia wowɔ na ɛma wo ne nyame ntam na yɛ kama na wakwan so bɛyɛ ɔdwoodwoo wɔn sɛ ɛbɛyi wafiri bɔne kwan biara so because Nyankopɔn de mmara no ama yɛn sɛ ndim nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnwene ho hallelujah nyame ne mo Nyankopɔn ne Joshua kasae sɛ ɔnhyɛ ne ho den paa yie paa ɛbɛnyia bebree sɛ ɔtumi ɛdwene ho hallelujah okay ɛnti yɛn ho sɛ ɛso ne sua ɛna ɛso ne ho deɛ ɛso ne deɛ bɛyɛ n'adwene nti wosua a ɛsɛ yɛ deɛ bɛyɛ dwene ho wosua na ho no kura no a ɛso ne sua ne so no kura ne hunu ɛna ɛso ne ho ɛso ne kenkae ɛna ɛso ne deɛ bɛyɛ ɛho adwendwene kobu wo a Yesu ne ba ne ho adwendwene na no so ate ɛho adwendwene yɛ deɛ bɛyɛ ɛna no so ankansa saa nipa ne deɛ ɔnnue si yɛnya wo aba wiase na wate kakra sɛ nyame bi wɔ hɔ wɔn wɔ si nyame bi yɛnka sɛ yɛda te ase ne yɛsɛ mpo yɛsi wɔ ba wate ne ba ne ho asɛm bi di a due wɔntumi amfa nyame kwan so a mɔbrɛ yi a ade baako a mɛyɛ sɛ ɛho ne yie sɛ ɔwɔ nkae deɛ nti a ɛbɛnyɛ bebree no sɛ ɔwɔ nkae adiisa nwɔ ne ti baako a nkyɛmu a ɛyɛ mmiɛnsa
bia minso bia trɛtrɛ kofi a wasa abɔ nyame mpaeɛ wasa adwene ho paa yie paa sɛ de bɛyɛ a ɔnto awurade mmra nyame ahyehyɛ de ama yɛn sɛ ma yɛn nkontɔkwa nneɛma bebree ma yɛn nyɛ mɛma yɛn ni mmara deɛ ma yɛn saa awadeɛ nom ne saa nneɛma no nyinaa na yɛhwɛ na ebi a saa nneɛma no atumi adwene ho nhyira ne deɛ ɔkenkae ne wɔn a wɔtie adiyie nsɛm no na ɔde deɛ watwerɛ wɔ mu no esie na ɛbrɛ no abɛn ankasa ɛbɛnyɛ bebree na mɛde kaka sɛ obi bɔ fɔ baabɔ ne kenkae a na mɛtumi hyira saa nipa no baabɔ ne kenkae akora de nhyira yɛ dɛ bɛyɛ ɛba so bi tumi tɔ baayɛ bɔ na mmerɛ bi otumi kenkae baayɛ na tumi ɔredi ɛwɔ akoma pa mu ankasa a ɛyɛ paa yie paa na deɛ onim nso woka bi kyerɛ obi nso a nyame nhyira wo ankasa na wode emu nsɛm nso sie akoma pa mu nso a ɛyɛ ɛde sie ankasa ɛwɔ yɛ adwene mu ɛne yɛ akoma ankasa mu amen biama no adwene mmra sɛ biama no adwene yɛtie ɛsi asa sɛ totorobɛnto no bɔm yɛsi a nka mohore obiaa bɛfa wobɛgya aba wo sɛ si a halleluya biama no adwene mmra ndeɛ hu sɛ ne kenkan adeɛ bi ɛho yɛ dɛ bɛɛ ɛhia anyɛ saa a wobɛyɛ mfomsoɔ a wonhunu ade baako bio nso wɔ mu no sɛ ɛsono sɛ nipa ɛna sono fa nsɛ bi a yɛtie ɛsɛ hearing or listening sɛ wotie anaasɛ ɛna so ne yɔ ne tie nko na ne yɔ nko o ne tie nko na ne yɔ nko tie bɛtenatena sɛ ne yɛtie ɛno yɛ baako ɛna ne yɔ nso yɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ baako o ne yɔ nko ne tie nso deɛ bɛyɛ ɛnko yɛmɛ ne yie ɛnyɛ ɔmo tie nyina na ɛbɛnya nkwa ne ɔmo tie nyina na ɛbɛnya nkwa so ne tie ebinom tie asɛm na ɛde asɛm no yɛ nkasa wɔn ntumi nya nkwa ebinom nya nkwa nkasa ebinom mpɛ yɛtie ne yɛyɔ ne tie nko ne yɔ nko o ne tie nko ne yɔ nko ne ka nko ɛna ne si tie nso yɛ dɛ ɛno nko o ɛno sɛ deɛ yɛka ɛna nso si yɛ yɔ yɛntumi yɛ saa nama no yie paa na atumi abɛɛ because bible no yɛn bɛ si yɛtie mu nsɛm na afei atumi yɛ deɛ bɛɛ ɛyɔ hallelujah obɛnyuma nya daagye atie sɛdeɛ na mo ase a mo tie nyinaa ba ne yɔ nko asɛm no si nkontɔkwa ɔkɔ bɛko ntɔkwa nkansa ne sɛ otie kwa mate wɔanyɔ nti ɛso ne tie na so ne yɔ yɛntumi hu ne saa ɛso ne tie ɛwɔ sɛ wotie na ɔsaa yɛ okay James nso nyame ma ne nyansa ma ne twerɛ saa nneɛma no James ti baako monya James ti baako nkyɛmu aduonu mmienu ɛkɔsi aduonu no mu hɔ na monya asɛm no yɔfoɔ na monya tiefoɔ nko na ada ama hɔ na sɛ obi ɛyɛ asɛm no tiefoɔ na ɔnyɛ ɔyɔfoɔ a ɔde sɛ onipa a ɔhwɛ n'anim suban ahwehwɛ mu amen mɛma no mote yɛsɛ yɛ asɛm no ɛso ne tie na ɛso ne deɛ bɛyɛ ne yɔ so ne tie obi a wɔtie nso ɔnyɛ dɛ bɛyɛ wɔnyɔ ɛni ne tie nkɔ sɛ yɛ bere kyerɛ na wotie ɛna so sɛ woyɔ ankasa wɔbaa ne wɔtie na abɔ fie na nka ɔbɔ kɔbɔ twɛdeɛ obi yɛ ne wayɛ ne bi obi ka ne waka ne bi a woyɛ tiefoɔ wontumi nya nkwa wɔ Awurade anim ankasa na deɛ wɔde asɛm no yɛ adwuma wɔde asɛm no practicals odi so wɔde asɛm no yɛ adwuma ankasa no wɔne nyame bɛkyerɛ na wɔ biribi a wɔyɛ ankasa mu saa nipa na ne Awurade bɛtena ɛnimu yɛ mu ne sɛ bi obi tie deɛ yɛka no wɔnya nkwa ɛso ne tie na so ne yɔ ɛso ne tie ɛso wɔn mu bɛtie ne yɛbɛyɛ yɛn ho sɛ atenenefoɔ ne nyɛ atenenefoɔ wɔ Awurade anim ɛno wɔ hɔ ankasa ɛno wɔ hɔ moma yɛyerɛ mfi ankasa yɛnyɛ saa adwene no because ɛno nso ɛwɔ Bible mu nyame bɛ sɛ wohu no saa because ɛwɔ twerɛ kronkron mu amen ɛwɔ twerɛ kronkron nyame bɛ sɛ woyɛ dɛ bɛhu no saa ne tie nko na ne yɔ nko ba nyame bɛ sɛ yɛtie ne saa yɛ dɛ bɛyɛ ɛyɔ tie na yɔ tie deɛ ɔka kyerɛ wɔ no ɔka sɛ wobaa asɛm bɛ na sɛ ɔbɔ ne de akyerɛ wowɔ nyamesɛm na ɔgyina so kasa kyerɛ wowɔ wobɛtumi aka kyerɛ wo nua nyame ka sɛ ɛso sɛ woka o ɛna so sɛ wo so wode yɛ adwuma deɛ wobɛteɛ no woka kyerɛ obiara na nkyerɛ sɛ woanya nkwa sɛ wotena woka kyerɛ obiara na nkyerɛ sɛ woanya nkwa ɛso sɛ yɛ ka kyerɛ obiara ɛna so no yɔ nko asɛm no tie no nko ɛna mɛse ɛso deɛ bɛyɛ ɛnko
ana yɛ ka no ɛno nso yɛ no ɛne yɛ different ana yɛ ɛde yɛ adwuma nso yɛ dɛ bɛyɛ ɛno nko amen ɛnti yɛn ho ne saa wobɛhu sɛ awurade yesu ne da no ankasa no dodoɔ no ntumi nya nkwa nti yɛka ne yɛyɔ ne yɛde yɛ adwuma ankasa ɛade a ɛwɔ sɛ ɛtumi ɛhwɛ ne yie amen okay mmea bible no mahwɛ deɛ kakra ɛna yɛsua my bible nneɛma bi a bible no ɛbɛ sɛ yɛyɛ afei ebi yɛ firi ase kɔ a ne yɛbɔ mpaeɛ a ei tam kɔ hallelujah wɔn ani akyiri okay I'm saying na deɛ ebi ani enwie amen sɛ wokenkae John Womanua, John 12, verse 47. Because my Bible, but you said, Yentime envy. Because be a cassette and the best is here. Okay, John chapter 7. John chapter 12, verse 47. 12:47. So, obedience, I'm not 1 year, and I made the Muna time. And my master will be wiase and I by a sign by the wiase. And so, obey me at no one in it. Obey me by and share with the asse. And my kind of what is 1 year, there one in it. No more tea, no more did you. Amen. As one more is obedience and no one in your own pound. And anyway, as some Yanabia. Obina Sumano, someone can say, no one yet is Angasa. And obedience one in your man and Angasa. And then you have a court. The India 1 year, the India on 1 year in Angasa. And the India one for some nine of one gansa. And the Asunity, and as soon as they are all here yet. Message about be about us and with Martin. Yes, as soon baby so as well Jerusalem. As soon baby say, no be about the Angasa. Not so about the idea, need the uncle. As I'm not seeing Conan and the Gideon Sonko. Now I'm said, a million to know. Me, Angasa, I'm said, sorry, mon swap. As soon as that, I have somebody, it was a some near Kron. Near no Kron. Bible is holy. But to make it holy, no, I don't see a difference. So I didn't hear and what's it. But someone got on so well, crowd one home with me at and now we are the Kron so I don't see a strong con. And you may have so be a can be a kangazo Christian Yangasa. I guess what you are to obey by. But I'm the Aquandansa. Now I'm said, so we are Monsua. Yamian Sam Mangasano. I was see anything with your home. You by a bono enco about your enco Psalm 119 verse 17. Psalm 119 verse 19. 119 27. Not fee. You said okay. 119. Study and be seen don't mra. Any man drink the moon, David, no. Or say, not drink it yet. Namia, some I am not drink it. I say, not drink a cora. And one was drinking home. There be no one where they bay. Where your hands were drinking, I made the bay. Near home. And into the best of my church, more. Night, swan, I said, I was the man in Yamian Stamon to make him kai. You put moon and gansa. Near Tias, and a tray of bray, the Yami Baye. Then there may be an air bank gansa. And it's the enemy and me and Wangasani and me and Tias Yangasa. Babu cry. Yamin Kai and Candy Bay, Nemana Angasa. Jeremiah Sawasam Bar. But no man yet be a Yamadiana. Yamasama said to me, will be a dear Ben, the Diana old dear. Yamiansam. And you may have to Mamma Yame. I won't buy a dear. Now some bit much less. I won't buy a mibity and Yamin there bay. Won't you? And the Bible near a year and any idea I was here dear. And so be any be on Nimqua, Nucran and Van Quam, Nucran and Van Quamo, Nucran and Van Quam, Uka, Angasa. Yamini be Angasa. I was here, may I get to me pass of pineapple to me, somebody there by Ayachma. Now I send it to me, boy. My it me does seminal. It means a seminal one that year. It means I want a master Angasa. Oh, I am sorry, and I also. Amen. 119 97. Okay, Obia, any kind of hunger crap. And to make a child more set. Nangopa, some of these, some I see a Bessiano. And then within 20 minutes, I also make my time a crowd.
mani ba sana mani ya de be hallelujah bia mra na nimra ne afi ye bobom paye aha ye bom paye sabiri sa nyame ansam na ene ne ye kwan so han na ba me ye hu nyansa Paul say asudie ka te Timothy say the tire no hu tire no ni bia o tire no wangansa na o de ye adwuma o hu nyansa oni be bie pa yie pa na wona mogidie so so do nwa to so no ane Awurade Yesu dia wo boni ntro benya nkwan ewo Awurade ani wangansa ye bonya mempa ye say da ba ye betuma kura tire nsa ni mu na yetimi dia ye adwuma na yetimi dia nanti pa yie ekopem tamu a Awurade obepie ye nyina ye mo empire bia mo mpaye asema wote ya na aya asem nyame ansem a holy bible your bible twa gongon na bi wo mu angansa ego fia to bu asnegen kan na fa ho adwene bo ho mpaye yie asi etime sua aso ni sua aso ne ka ana so ne yo aso ne tie ana so ne yo aso ne tie na so ne yo angansa aso so obi tie na obi yo bonyame mpaye obu ho a nyangopa ansam o de maye wa wie ebere mu we abrabo ani suban ne ye bia wa ahia beka sasam ne no kura ngansa na so nyame ansam de ya no kura bia mana ne mre mo mpaye pa ensem ba ayanja chire bi na ya fa ba your bible my bible your bible o bible ne me bible angansa bo mpaye pa ye pa bible de ya pe bible na ya pa angansa asudie aya adom bebre asudie aya nsira asudie na de ya kwankwa mu asudie na de ya kwankwa mu asudie na de ya kwankwa mu asudie na de ya kwankwa angansa mu o bible na angansa David say Awurade me dɔmra me dɔwonsam manage wasam bebre Awurade wo yɛ ɔhenkansia David say Awurade me dɔmra ɛne ne ma dwene ho da bia nyame ansam ho nyamena adwe nyame ansam nyamena dwene nyame ansam ho nyamena adwene nyame ansam angansa ho no wanya bɔne na wanya bɔne angansa wanya insekuro wanya insegubɔfoɔ angansa wanya oniberefoɔ dunyame mmra ho angansa wanya sikaniberefoɔ angansa wanya sikaniberefoɔ angansa wamfa wangansa wokwa nso wamfa wangansa wokwa nso wamfa wangansa wanhoɔden angansa anya deɛ wɔwɔ pa angansa na abere bia no yɛtumi agyina nyame nyankopɔn asɛm so ɛde abɔbra ɔsɛ yɛtumi na no tee na yɛntumi yɛmfiri ho angansa yɛmane mfiri ho yɛnkɔ benkum yɛnkɔ nifa yɛkɔtee angansa kɔtee nyame mmara wahyehyɛ nyame na ahyehyɛ ne mmara de ama yɛn ɛyɛ Awurade na ahyehyɛ ne mmara ama yɛn ɛkyerɛ yɛn sɛdeɛ wɔ so nipa biara woyɛ yɛawareɛ mu yɛ adwumayɛ mu yɛn nkasayɛ mu yɛn suban mu yɛn fitina mu yɛbi biara mu ɛkyerɛ yɛn sɛdeɛ wɔ so yɛsi bɔ bra angansa Bible na ɛkyerɛ yɛn sɛ obi bɛba wɔ wie bra angansa mu Bible na ɛkyerɛ yɛn saa bia mu na ne mmere mmɔ mpaeɛ wobɔ mpaeɛ ma wɔ angansa ho bia mmɔ mpaeɛ na wɔtumi ate nyame asɛm ase de ahobraseɛ na ɛbɛte nyame asɛm ase ahobraseɛ de ahobraseɛ angansa Awurade anim bia bɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a manika kasa Bible deɛ mistake ne ho Bible no yɛ no Bible no ankasa deɛ wɔn mu biara no korɛ but wɔn mo bɛsɔ mu awie bere mu ankasa wɔn mo ekura Bible no mu ɛne deɛ wɔn pɔn nhyɛ bi ato so wɔn mo obi aba sɛ ni twɛ nkonkron mu deɛ ne ni ankasa nyame program na wɔ Bible mu nyame ni program nti wɔn ne saa na Bible no ɛmɛ wɔn na nye wadamfo ankasa tie Bible no ne ankasa because the Bible no voice nyame voice ankasa Bible no kansa nyame na ankasa ko nyame asɛm ankasa hweyie na wankrem wanfa efin ankremu hweyie ena wankra gondombo anfa ankra Bible ankasa mu
yɛde ahotie ne kura Bible mu in fact awie bere mu yɛbɛnya ne bɛbɛbrɛ ho kura Bible no ma ɔmo nyɛ kronkron a ɔmo ho nti ankansa bɛbɛbrɛ no amɛka asɛm afa Nyame ho asɛm a ɔmo ka afa Nyame ho yɛ no korɛ nkasa but ɔmo brɛ adeɛ na nya ankansa yɛbɔ Nyame mpaeɛ Joshua Nyame ka kyerɛ ne sɛ asɛm no dwene ho yie Joshua dwene ho yie paa na watumi ahwɛ ayɔ ɛyɛ adeɛ yɛde yɛ adwuma yɛde yɛ adwuma o twɛn nsa de bɛyɛ adwuma ankansa nkura yɛ kwa bɔ Nyame mpaeɛ sɛ Nyame ma yɛ ahoɔden na nim mfa nyɛ adwuma wɔ wie bere mu mene mu nipa bi atena wie aso mu di nkwasi ansɛm ama yɛkenka wɔn asɛm atena wɔn Nyame bɛsɛ wɔn Nyame gya tɔpiri so bɛhye wɔn nyinaa Nyame anwene wɔn ankasa because wɔn no awurade wɔn nwene awurade ankasa wɔn sɛ yɛtena sɛ yɛ saa nama no bi a Nyame tena sɛ wɔsɛ yɛ mmerɛ no aso ankasa atemu da no ɛɛba yɛn na yɛtena wɔn asɛm yɛhia sɛ yɛtumi bɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛyɛ bɛna ne tee ka kyerɛ Nyame sɛ awurade mmoa na ɛho da adwene mfiri wo so Nyame asɛm wɔ adwene Nyame mmara sɛ ɛbɛyɛ abɔdwene wonto Nyame mmara ɛho adwene ɛnhyɛ wo so ɛho adwene ade yɛyɛ Nyame bi wani wɔ ho ankasa na ɔho ɛbrɛ Bible na ɛkasa kyerɛ ɛbrɛ mu ansɛm bibi ba wiase ɛmma no nyɛ adwene ankasa na ɛho nsuro bie nya bi ankasa yɛmmɔ empire biamɔ mpaeɛ ma ne ho pray for yourself mpaeɛ ma wɔn ankasa ho ɛna nko ara na wɔbaa se a wobɛtumi abɔ mpaeɛ ma ho because yɛka kyerɛ wo sɛ Bible no gye nkwa wodi soa wobɛnya nkwa ankasa wodwene ho a ɛbɛma afɛre adeɛ ɛbɛma wabu adeɛ ankasa wobɛdɔ nipa na ɔbɛhu sɛ ɛwɔ sɛ wosi onipa biara tena ankasa